Asinye jami bani chmo champion funye. Oyin meje igwa mosmente. Oyin meje igwa mosmente. Obiente akwati pepunye. Obiente akwati pepunye. Antoni meje chmo champion funye. Antoni meje chmo champion funye. Obie kesi brin poni mosmente. Obie kesi brin poni mosmente. Obie na diet na sinye. Obie na diet na sinye. Ose jabe de me fet na sinye. Ose jabe de me fet na sinye. Champion flop ose tibo chmo champion funye. Champion flop ose tibo chmo champion funye. Wa sadi fogu nyagwa sinye. Wa sadi fogu nyagwa sinye. O glass antina diet ya brinye. O glass antina diet ya brinye. Wo klube ya to praba de me fagu nyagwa sa jumla semera. Oni pele tabo ne ochmo champion funye. Oni pele kunya bo de ganu awo.
no. Onane. Say people opoimo. Otwi oti di pomu. Otwi onda, otwi aniduana. Otwi esi so fafase. Okwati amani asaro kedi pa ensanu. Oni bobro ebodi atweniana. Okafrafra. Wa safonte safa kwensa ponya ninyen. Wa kutibo machara tichiri nyen. Apemna da se wati finyen. Eka ni nyen. Oni pebia ne dwaso ni tetumo champo nu funyen. Oni pebia ne dwaso ni tinwa o. Ubo bura obiara zebenum anoma bele kuru antakele buje basma koi yotukele tie utie da dia so ebuwasi masa kam frafra Tumile me apple be me apunyen ame me apple se me apple brama kunyen no mu fere o se ni adom no wa o Anka di jwanie
anka di dwan ya mofra ni mpanyini kwa ase atu nie ene wo se atu da se ebufu mpa no o ti franfo awurade franfo akiri bi ni akrada kojo wo se atu wo di afranfo ande be ko man talk na wato afranfo benka tachi amina ahwe abita ye woni ma ye jani egun woni pe bi atabode wotmo champo nu funyen woni pe bi akumi abo ni ejanu wa o Wano otutu kwa bosue tutu kwa bosue wo setu wo tutu de njira kwa bo wasa wo dum fete ni wadan fete ni frede wana beti medi na nabro wa beti nopa awokun ade chentokwa wana beti meje o setu kudumanim akwaje ship ma nopa woje na ba denden na sin koma enye ni osetu opanyini opanyini suro o kan frafra wa piasmis makama piasasmis makama piabrasins makungen wa piaso pemeni ma pemakama je fia kuma mafunyen wa piaso si agwa bwa fo unyen wa benyi de ne shakwante sunyen aronfani unyen aronfani so yo tmo champo nufunyen aronfani so yo no wa o Pint down quite worry about. Opempamade. Smendi bar for Opempamcon. Amodi. O say to your body, your body and your bokudin. Your mamma and my money con. Bacon after the amwa, Wabodumja. Come fra. O bracket January come. What continue term and quite was it? It's a wunsu. It's a way. As I would say, what if we can work? I'm not going to prepare to. What about yourself? Tell to get a chair. How about we move for Codio? And if I say, some broker, come from. Wa faces a mania pro, that's a mania.
Yan kwan kwa dom si en kana pede koko do na me bia pinyen. Ye pede di me chamfo asabu sumpim nyen. Asabu sumpim akoto kwa sumtumo champo no funyen. Adade koto kwa na dom no wa o. No. Asansa akokoti ako. Jajina for fie. Na so ni no wadaje. Asansa drampo nyina mo a. Woduru dwamu. Wo setu. Akwajina mo atatirifa. So ni masa. Na so wase nkura nhwe. Kwajina mo atatirifa etwa na wosie. Wo se nhwe wa wosi. Etwa na wosi ta. Awo. Imeruba kumyenkoti afabi nyen. O se tutuna keneti fruit mo champo no funyen. O se tutuna keneti fihuni wa o. No. As we get to the cratcher and the cratcher. And about Joseph Man is a queen in our bay. What then, Jam Jatram? Kukurusuno, Kukurusuno, damn Namu. What's the question? What's the adue? What's the abine? What's the quay? What's the yay? What's the may? What's the fee? From to my Bible, what's another new? Was the say to us my banana be a baby? What about Flower Flapper? Manson was said to agree. Was said to the Nensa, and also what in a night, and as a kind, and now bar, and a duo, and a boy say, and a moja penny papa say, and a sutrasi say, Sutrasi Mamoja, was said to years I as a Kumoja Trada, who couldn't know him yet, was said to Nama Pukus in the Pemu, Mumo. Watch him now, right and trapping. So look more, watch more champ on the funny. Then tramp on so look more. Wow.
Akokoshidie, tu abomu asio, tu abomu asebre, na krabro nim odishie, kafrafra. Wane besina kokano. Oka Opemsuo ose tu awaka kon abejemanfo abanyina abanyinso okam frafra. Ye wani ma ye jani egunyen. Woni pe bia tabo wo champion funyen. Woni pe bia kunya bo de jani wa o. No. Akosa manta. No kwaju bomi onu bomi ansa kwa kodoma no. Akwajina machifa etwa wa wusi. Wo setu ye twere wa wusi ta awo. Ye kwa kusi wen. O setu kusi wen watch mo champion fungen. O setu kusi wen woni wa o. Woni pebia tabo de watch mo champion fungen. Woni pebia kumia bo de jani wa o. Ye kwa kusi wen. O setu kusiwewe watch mo champion fungen. O setu kusiwewe woni wa o. Kumasi mantene mabawa metia. Kumasi mantene mabawa metia. Kumasi mantene mabawa metia. Watch so watch mo jambon funge. Sandra boso bek mo woni wa o.
Wasaji fogu nyabiasi o krasantena die trasinge. Wasaji fogu nyabiasi o krasantena die trasinge. Kota kwa hine trasi krobia hine trasinge. Kota kwa hine trasi krobia hine trasinge. Mema krobia yirifi angumani kotokunge. Mema krobia yirifi angumani kotokunge. Asantia chandrochmo champonufunge. Asantia chandrochmo champonufunge. Asantia siesiebo sumanditie. Asantia siesiebo sumanditie. Krobia santina die trasinge. Krobia santina die trasinge. Osetutie mimodi nyavisio. Osetutie mimodi nyavisio. Why nebenya sekantin chebo achidankwane se wampim sikapobanu. Why nebenya sekantin chebo achidankwane se wampim sikapobanu. Obinya sebi ankobe yebi. Obinya sebi ankobe yebi. Bragwa bakana ne frampro damri favisi. Bragwa bakana ne frampro damri favisi. Wo yiro dupani menchma dia moafo pampna ya dom konfobia ni sha ipramano. Wo yiro dupani menchma dia moafo pampna ya dom konfobia ni sha ipramano. Obrim pombi di bawi antrasa funge. Obrim pombi di bawi antrasa funge. Onipa bi aku akufa idi asanda bodan pochmo champo nu funge. Onipa bi aku akufa idi asanda bodan pochmo champo nu funge. Ya bawi asafune dia. Ya bawi asafune dia. Ama chama ne demrefie trasinge. Ama chama ne demrefe trasinge. Odi kankan china kan botrifu ya ye yunkuma. Kwabra fo amoyi mo do kontrompa. Chumwa cha obu ya be ku ampon foto chiribwa o se chum. O ti kankan china kan botrifu ya ye yunkuma. Kwabra fo amoyi mo do kontrompa. Chuma chambu ya bin kwa mpon futa chirebo abo se chuma. Wa brefu ja che kuma ne kese de ampunge. O brefu ja che kuma ne kese de ampunge. Wa tabro nye do so ni tro sumanditie. O tabro nye do so ni tro sumanditie. Wa brefu ja che kuma suma pamprane. O brefu ja che kuma suma pamprane. Amusuma dansania visie. Amusuma dansania visie. Ya chama cha fotmo champo nu funge. Ya chama cha fotmo champo nu funge. Aje frembo sikana no sumanditie. Aje frempon sikana no sumanditie. Wa yura kumpianinge. O yo kumpianinge. Edi abaje to woni bochmo champo nu funge. Edi abaje to woni bochmo champo nu funge. Yempiani okosi asante chiremo sumanditie. Yempiani kosi asante chiremo sumanditie. Wa tonfo no tuna kwa pinge. O tonfo na tuna kwa pinge. Wa sampro kwa dani ochmo champo nu funge. O sampro
Abro gada diachmo champo no funge. What on form Otiano Christian? What on form Otiano Christian? What Christians are more, you know, cemented. Oh, creatures are more, you know, swanted. I'm once let me say the jump jump on the funge. I'm Rosro, you see the champ on the funge. I'm one jam no cemented. I'm more jam no swanted. Watch him, yes, Rampons me. Watch him, yes, Rampons me. I bought your bona no cemented. I bought your banana swanted. Aqua, Anya, I'm Prancer, Chirafuta, Chirafuamampong. Afibo, Yan Compo, Wamakoma, Wamacha, Dewiampo, Boy, and his open. Aqua, and I'm Prancer, Chirafuta, Chirafuamampong. Afibo, Yan Cropon, Wamakoma, Wamacha, Dewiampo, Boy, and his open. What in Procurement and Jefiam Young? Oh, Tibot in Procurement and Jeffam Young. Every better more jump on the funge. Every more champ on the funge. I bought Raman for Brempona nose, man. I bought Raman for Brempona nose, wanted to. Over Bidia Bankre, Bankusa Jingle. Over Bida Bankre, Blanco Satching. Don't go France, more jump on the funge. Don't go for so much more champ on the funge. Over Bidia Samana nose, man. Oh, for Bidia Sana nose, wanted to. And there be a daughter, I am Mr. Great Jump on the boy eating. And there be a good treasure, Mr. Creed jump on the boy eating. I'm an upon the work, watch more jump on the funge. I'm a near upon the work, watch more champ on the funge. Was I give walk on your grassing? Oh, Saji for Gunya gassing. Oh, present in a day, trusting. Oh, cross and in a day, trusting. Wo group that of Rabba de Mrefa, Gunyagras, our Jonas Ramera. To watch me. Ne Awukudae. You're for my body. Our care me, boss. Or ne penny for mobile chair. Otufacha me madama mejina aha na mejina otufo na yewa Dr. Amakohene oye asantimantem soafo na nemu ne yenu apenyi ambassador designate Kojubonsu na nemu se ye baba beda nyame ase se ode yewa eche yen eno da wanya emfisia aduosun num yade a eye ni so na baby etie yewa na daroma ene etie baby a regional minister tie ene baby a metie ni nyina yewa daroma ena ya baba betena ho nti ye ni so se nyame anam yewa so na wode yesom asanteman ti se ne Awukudae yeba na ya baba besom na yasre yewa nsem hia se adwuma na ono na daroma waje de amaya ye de asom no mebi aka asanteman no akwankyere a wode be maye nyina ye bedi so ye de be ye adwuma se de be ya enu nyam hye nkese no ba beka no na wankwaje adwuma ma ne nanom na amfa nim kwase ama bi ama meka no ye ba ya yekuta ensem snap pentu nsia yekuta ensem whiskey adaka wine adaka mienu champagne adaka baako otumfo bamu ade tumfo achame bamu ade tumfo akachefo bamu ade tumfo ahenkwa bamu ade se ye de baba besom na yama yira ade toche Mira misu bro said you na for agreement KMA tani oda no wose no di kan wose santimantem commission esenko ha BBS ni kwa kakra ono onuanom aka ene wo mabasa Awukudae wo no bedi ade di kan wo se aseda ye de matwedi ampon so ode odom asanteman nyame abo ho ban wo wa o nura da na onya mfie de osunum ne eye Awukudae watena se a onananom se
omuntimentina omu ade toche omu sire nyame pa ma wo se nyame ma wo kwa ahoɔden wo mu na tena wo kyema wo mu na fa bu asanteman odaroma dwumadi a yɛde ahyɛ mu sake me omu guso omu afam de omu betimi bia no so omu bɛyɛ de aboa wafutuo ne wakwankyerɛ de bɛma omu omu bɛfa de adwuma se de bɛma asanteman ne kumase nso afa ne ntoma pa afra ene ade omu baaya omu so omu krom nsɛmbroni nsapantu nsia wine adaka mienu champagne adaka daroma whisky adaka obu amu ade daroma wachia me bu amu ade na onhinkwa nso ebu amu ade keme boss oni na pamfo baaya de omu se nneburu otumfo odmas papa Nanano, Omian Prin KM boss, yeah. Yan Prin Noe. Yan Prin KM boss, yeah. Monkochi Ira. Dr. Victor Bampo Nabacho Obaba, CEO, National Health Insurance Authority. Dr. Nyamade, Area Supervising High Court Judge. Area Supervising High Court Judge. On a judge for more Kumasi. You too for Chami, Adama, and ne Awukudae na Otum for so na Woda, and so Ababa Bidru, a year supervising High Court Judge, Ashanti Region. And a supervising High Court judge, or nay, na judge for or no more Juma, or Santimemu Hanum, and our mobile so ye Ashanti Region executive of the bar. Yen penny for or more qua, ye no mona echo, not to say dear, make us a more moon. Na ye ba say ye ne or 2 for a baba bidia de, na yamani trinkwa. Ye ba so ye de snap adaka mienu. Say a new hine ebediade. Na yamano official panso. Mira Misu bro. Two for Adama, a year you supervising High Court Judge, a year Mrs. Justice Mrs. Hanatila. Ashanti Memu, ye Chief Justice, no. Pacho, and Justice Charles Bintum, High Court Judge. Two for Adama, and Mrs. Justice Rosemary Bat Tosu,
also a High Court judge. Her Anna Jacqueline Avotri Adaroma, also a Circuit Court judge. Ewo Kumasi. Now, Rosemary, her Anna Rosemary Asante. Also a High Circuit Court judge, Jabbing. Her worship Amy Bonzi Hansen. Also a magistrate wa Asqua. Now, two for wild Daruma, Unana, Miss Abrahams. Dama, maybe I my secretary, any machita for almost no more, and so about Daruma. Shadrach Obin Yeboah, regional secretary. Mpacho also your friend no ono your secretariat officer or in charge Ivy. Wow nana. Lawyer Ura Smiler. Also a cratchy for my bekan honey. Honorable Kwachia DFA, Madam Mana, or also no DC or Manso. But then he so say, also lawyer for no, say would Nenimo now Dima Pijakakra. And JB Dankwa, also a lawyer for Penny for no. Management of Telecel. Telecel Ghana. Telecel Ghana. Almost CEO. And then pension form of income by. Telecel Ghana. Okay. Nana, you boom wasi. Otum for chame. Midindi kwakwesi du. Me o Telecel. Ene ye baya ne nye boni. Adoma nyame di adom yen. Or di adom o therefore. Ene ye free Telecel ya ba ye ba becha no. Na me ba no me ne me mpanyifo ne ba e. Didi kind, mene Madam Patricia Obonai, on a CEO, Telecel Ghana. Ebio, mene Mr. Philip Martin, on a director, Telecel Cash. Me pacho, ono. Ebio, mene Mr. Philip Martin, on a director, Telecel Cash. Diodiso Madam Tawa Bolarin. Ono na hwe business
enterprise so EBU. The otoso Marian Piasa. Ono na Madam PA. The otoso bi Madam Rita. Ono na ehwe foundation so. The odi ho Mr. Chumesi Kakra. Ono ehwe HR so ewo Ashanti region. Okay. Nana ene ye baya Ukraine sem you say nana pe golf pa anti Ukraine sem golf balls. Ye dey commemorating the 75th anniversary. The tosu biem Ukraine sem Brafonsa ye dey brenana. Ni try to also a special portrait to commemorate the 75th anniversary of Opemsuo. Ye dey ba ye dey brenana. Say ye dey nyamiase. Say odi afeba kwa kanifio ho. Edamwase. Mira misu bro. Adarama onana no me adwumaku from Telecel adwumaku. Onana obey na da no ne panimpa. Adarama omse ne Awukudae nyame adom omo anya mfie aduosun no mu a omuntimi ntena omo be ma otiri nkwa no abeka ho no obedi ade omo ma otiri nkwa asire nyame pama ho se nyame ma ntena ho nchemai omba ya omso omunim so ne gi golf agro ho pa ti ball e de ball golf no adaroma omo di biaba na ensa ahodo ewo hoyi niema ya kruchire hoyi onana nom ne adwumafo no mu ya adwuma nyina so mba ya de omo no obedi ade eno na eburu omo ma otiri nkwa asire nyame pa ema ho Opemsuo edemase papa. Adiana amode ba no munyi ho ma yehunu an. Ananom yewra sene nanda obey sebi ebru yewra ba ye mfie aduonum numa ekondonu nsia ade odi esine nyeso ye ngomasua ho mfaso ne nanan watima sua de ama ne ogina ho wo ye engineer panimpa wa Telecel ano eno no sebi engineer mu obia mfana di sua ni agro monyere mo ho Adobebru Iradamasi. Nananom, mommy and print Telecel for ye. Young print one no more. Young print Telecel for ye. Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Vice Chancellor, and then Opemsuo for Adamana. Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Professor Richard Dixon, and then Vice Chancellor, and then Opemsuo. Chamfo, so the University Council Chairman. Kwame Nkrumah University of Science and Technology. You run to Sakura. Irachame. Kwame Nkrumah University, Japon, Opemsuo, and the Governing Council. Amedano, Vice Chancellor, Pro Vice Chancellor, and a Registrar Zua, and Professor Sahodwa Mukaho, Provost College of Science. Sanity, and I make us never know or no actually era. Vice Chancellor Pacho,
Otufo chame wadaro mebru senior council chair ekano no wiei nana ehu yen a council chair beto aso na emom nana na ankasa ne nananom management ye wa ha nana vice chancellor pro vice chancellor ono ane nana kwasi buatin registrar provost college of health science and odaroma dean wa ankasa school of medical sciences nana amane kakra ewo ho wa hu se o ma hye o mu bro nya atare de ba befua wa wodai so ne say school of medical sciences otumfo chame edi 50 years afi a che say ye October num na ye di bibia ebe hyehye so na ye baba ye be na che say council chair be kan nyina meja ho na ma no enti ni oto aso former pro vice chancellor Professor Ellis Owusu Dabona na wa nana when it was vice dean of SMS mutumfo chame ono so na it was Professor Safo nana wadaroma wonananom Medical Students Association ene wo so wo kita ade asronku bi e de tini president o wa ha Safo wa wonana ye friend Safoa ono so na Professor Kukua Planjrul wa wonana Kukua bra wo pakakra pacho mumeme na yo wa wonana administrator ono so wo medical school Chris ono so na oba no onana Linda Fonjo professor nana rabafo no a professor na wo mu ba mu pa no odi mu akotene pa Professor Addison ena etwaso no na odaro mebru pacho next Professor Randolph ningina SMS Professor Dansu former dean of SMS na odaro mebru onana ejina ho no Professor Agbenyaga former provost former dean former abade bi ehindiem HOD ana akonya nyina watena so pen na odarma wa wona Professor Anson former dean School of Medical Sciences Professor Titi Loye na odarma pathologist ai ono so na wabonu mu ase no ana wadarma wa wona na Kwame Eyisi Buatin na mpacho ono na sese wo ye director of KNUSC and Health Services onanai ana president of alumni ntini post no dos na wadarma Alaji Jamel so na wabonu mu ase no college accountants sika ni nyina na wadarma no ho na wo Kwabna AJ accountant SMS na wadarma wona Rita Randolph ono no wabonu mu ase no Dr. Jima so na echa ni nyina SMS asan alumni asan otumfo chairman na wadaroma na me de yinu akasamuno ma council chair yo ira chairman twa ntie university council any VC ni registrar provost ye wo ha any university staff no nyina said the vice chancellor kan ye wo ha yira nyame aye na dom amonya mfie aduosunum enura na sebe nenso eye Awukudae otenase edi ade ono an school pon a ono an kasa na da no intimi ntintena kan UST abra yira nko a etia so odi ade na odi na woda ye ba se ebe mana da toche ye ma no hyeden itiri nkwa se mfie aduosunum a nyame de ama no ommoso mprenu and ye hwese nyambe na be na dom ne fie wo ha eni aduonum de oni mayen na onfa santiman konanim le bintu gana man yesre nko ahoden ewo mu se wura odaroma de enkan le fere ko yero odaroma se council ne university staff ye baya
nsa ahodo asɔɔto yi deɛ sɛbe ewura na daroma onyiwe na ɔmfani adɛ na ne fie aduosom no nso okonkonyadeɛ ma ɔde bi so agu fam na ɔno school pɔn abɛka ho ewura adaroma ekura buomu adeɛ kakra so ɛyɛ ewura na otumfoɔ ne buomu adeɛ otumfoɔ SMS school no so wɔn sɛ obuomu adeɛ mfa nka ho ma yɛnia ɛna hima nso buomu adeɛ ɛna SMS so yɛmfa bi nka ho ma na ahima nso so otumfoɔ akyea me nso buomu adeɛ SMS so se bio otumfoɔ yɛmfa akyea me yɛmfa we nka mo ho secretary muso buomu adeɛ protocol otumfoɔ protocol buomu adeɛ otumfoɔ hinko buomu adeɛ akrachifoɔ buomu adeɛ nso SMS foɔ ɛna de ka ho asomfoɔ SMS se yɛmfa we nso ɛma mo na SMS so omudi official na omayentuma na eno omudi ebi ebre yewura epuo mienu eso na eka ho a omudi aba na students association so omaye citation kakra a omudi bre yewura so ewura yeba ya na anu di sem no na ewura anu ba wie na sɛ ne yɛsrɛ sɛ wow SMS adi fi aduonu mu yi deɛ na ebere no so a wode wani munyam abɛta akyire yɛda ase yo citation in honor of His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II. On behalf of the KNUST Medical Students Association, we are deeply honored to present this citation to Your Majesty in recognition of your unwavering support for education and youth empowerment. Your commitment to fostering a vibrant academic environment inspires students to pursue excellence and innovation. Your leadership and vision have significantly contributed to the advancement of our community, enabling countless young minds to flourish. We express our heartfelt gratitude to your dedication and shaping a brighter future for the next generation. With deepest respect, Nsafwa Samuel Owusu, President, KNUST Medical Students Association. Thank you. Zoom. So the voice and no say the school point penny for down nyina said ne sebe na no nyina ka ho aba and ne sebe we no abasum o say sebe the amena ne aje ko kuku akwa wa yira akwa ne wo hu no So sa so hwe da bia yo so sa hu ma professor wonder hu ne yire no lo ka hu na o hu ni na re ti se me apa na professor Benyaga de say one day asase nyina wono ana na behwe me behwe abre wa na ma say hu no si professor Benyaga de ono ana na behwe no sa behwe abre wa e de so nya no e na ka hu ne now say and I say am de ma wo school in fear duonum ne eba Bishop Sapon mo bra ya pray ho ansa na school yi ba o say asida no do nyame say school in fear duonum e say be no ana so for pon to Sapon mo bo mo bra ho a na agina in fear duonum nyame a chira so no bibia timi ewi peyo na ni nyina akogya ya se yam pray me mfa ma o say nyina na ya se yam pray and then from us at the moment, no, what is said, what is said. Say, let me say, yes, and to mine, Skagati, Sabina Doma,
And the friend, the part of 2 more, therefore, I said, the name is the Yeah, Mr. Mugras, I won't hear Titi Hanon, so yes, you won't bring more papa. Sister, the dress of whom was at me as a woman, Tomano. So be a dum or what bring you papa, so we have. Professor Foyer boy, and no professor Barney. Sister, because of what I said, what of a teacher for Father General, Mrs. C. Remember, dear, Professor, and you who never Professor. Yeah, say, Mamma, dear, come Professor, I know you. The mother, Professor, they say, what be me, papa. That's a woman saying, Yan twas so now, Yan school, no saying in a view. To watch the someone say on Saturday, the also say, Montoiswa, and come on, my pa, fantastic. No school pound or seven, and 2 pounds a day, it's name. Oh my God, I said you. So much you watch and yak 20 no more. I say, the worker someone said, only the more. No one knows to say. A young school for the school pump before you want to watch it. A young country track. I come up power when I say, what do soon as antimony. So I say, on the empire of West Mammo or senior Padamamo. Schedule so soon with Tomochi. There's 7 hours yet to Tomochi Biano, or the Tomochi, or maybe I am so. I say, if you dream, you may dear. I see if you have vice chancellor who is here to the all the cover. No put up the cracker, will be free in the way of a green tea or combina. We never let him know can say it now. To see me there as Papa. So the winner are massive. Papa. The time, the guy was here, now we can have a share or win an Israel. Nanadom, Omian Pre KMUS team paying for ye. Yan Pre one no more. Yan Pre KMUS team for ye.
Sorry, I'm not friend and film. I'm not but no way. I can tell you University of Schools and Entrepreneurial Development. University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Amstead. Vice Chancellor Professor Frederick Safo, or in the management team. The Pro Vice Chancellor Professor Isaac Boatin, Pacho Dodiho, and so Mampon Principal Professor Isaac Abunia, the Registrar Enso Ekahon, Mr. Augustus Brew, Director of Finance and Pacho Ononso Aha, Dr. Jeff Boachi Dankwa, Anna Mankasa PRO, and so Mekahon Bikofichum. Otufor Chame, Vice Chancellor, Sir Yankupon Ede, in fear Poly 75, Adum, a year Otumfoa, on to the management team, Entina, Yanura and Otumfonia 75 years. I feel so oh dear, the Vice Chancellor, Sir on the team, Omoba, Yabamo Otumfo Trinkwa, now Oman Sanson in India a day, a year and a. Vice Chancellor, Ebanon Sono Okuta, a year in Sem Boamoa dear. A year or two for a boy more dear. And watching sono, Pacho, ye war a year Nanan Martin Kunyan so a boy more dear. And watching Nanan Machame for so a boy more dear. Or two for a cratchy for a boy more dear, and also a waha, and I feel a two for a hen quan so boy more dear. And watching sono, oh, here a year and son, Yakuta, a year snap no, pentum and sia, a bronu ensa, and also a year and 9. And I feel Ujankasa Utwedia and also a cajon. The Vice Chancellor and the management say or de bre a year or 2 for now or the Eddie a year a day and I feel so. Nay, I would down also no, but the Eddie and ye. The nature for Chame say 2 for Chame so one pay a year now Vice Chancellor and the management team. Otu for Chame said the union no, and nay Awukudae, and nay Sumda, and now dear man and nay that titru and say Yankupon Ashra Otu for Amawade Afibakon Akanim Fiaman and Fee Adjusunum to say the union no. It a nay baya, my name in penning for Yasi ba near Besum near ma Otu for Trinkwa. Neya se nyame se onhyira otumfo oman nkwa ahoɔden wɔ mu na ɔnkɔ so enye nnwuma pa
Impeja asanteman te sɛ deɛ ɔyɛ no ɛne Ghana man ɛne ti na na ɛbaayɛ ebiem sɛdeɛ mu nyinaa mu nim no ɛnam otumfoɔ so ɛna akɛntɛn Apiamenka University of Skills Training and Entrepreneurial Development aduru mpɛmpɛnsuo yɛ a yɛaduru ɛne sɛ otumfoɔ akwankyerɛ papa otumfoɔ mmoa ahoroɔ otumfoɔ nkuranhyɛ sɛdeɛ mu nyinaa mu no otumfoɔ na de misi so ɛno na atimi ama school no abɛduru mpɛmpɛnsuo a yɛ a aduru entimi ba no mpanimfoɔ no ɔmo antimi ama no ɔmo nyinaa ne akyerɛkyerɛfoɔ no ne askuulfoɔ ɔmo sɛ menka nkyerɛ otumfoɔ sɛ yɛma no mmɔni yɔ yɛma ne tiri nkwa na ne korakora ne sɛ yɛsrɛ otumfoɔ nhyira sɛ ɛbɛboa yɛn ne atumi ayɛ adwumaden na yɛn nso yɛde asɔpɔto no na school na atu mpɔn na asantema atu mpɔn na Ghana ma atu mpɔn na na kyerɛ me yɛbaeɛ a yɛnum asɛm no ɛda mo ase Mira Mr. Bro Odaroma akɛntɛn Apiamenka Siapɔn wa Odaroma ɛna school yi baeɛ Odaroma onananom yi wɔn sɛ wɔn ti no mo baabi nyame Adaroma wɔnyɛ mfie aduoso no mu nyame de ahyirawa ɛnɛ watena si deɛ da wɔn ntimi ntentena panifo a wɔn mu school mu nyinaa sɛdeɛ wɔn mbae wɔda wɔn adi wɔn ntimi ama nyinaa so wɔn nyinaa kan bom sɛ Odaroma nyame nhyirawo ɔnyɛ ɔkɛse na ɔma nyini nkyɛ ɛwɔ akonnwa yi so Odaroma wɔn sɛ wɔn san srɛ wɔn nkyɛn nhyira sɛ wohyira wɔn mu a wɔn nim sɛ school no ebetumi akɔ so atu mpɔn na ayɛ nneɛma pii ɛde akɔ n'anim ɛnɛ wɔn ne wɔn bɛdi ade yi na wɔn ma ɔtiri nkwa sɛ nyame mfa mfie pii nka ho a wɔn kura nsa ahodoɔ yi Odaroma ɔboa mu adeɛ wakyame ɔboa mu adeɛ wakrakyefoɔ ɔboa mu adeɛ wɔn henkwa ɛboa mu adeɛ sɛdeɛ apɛntɛn Apiamenka Siapɔn mu panyin ne mpanimfoɔ ɛka ho wɔn seɛ ɛne ne buru afei dwampa a otu adua nso ɛka ho Odaroma eburu wɔn sere nyame pa ɛde ma wɔn otumfoɔ de ma se ɔde ma se papaapa nananom wɔn yɛmpere apɛntɛn university foɔ yɛmpere wɔnom yɛmpere university foɔ bisi kɔ ne wura zom gyina hɔ kakra zom school no baby efiri a owo mu a obeye vice chancellor wapagye aduro no na ase na mde ma no so for say we say na dai sabe brow school pori ane aya sabe abinti school ke say ane that mean o di free and apagye bu bepesu yi ona na yo jina ni bisi lo so was papa no ba yin obeye kane your friend or principal na nemu ansa na ebe university na e ma na ye so kana say this is the university when we go with that na pija na wuri you were roof why principal na nim dia wo call Germany edru baby onya ye no abrofo no mu wo Germany ba ha beboa be di ho adanse e kire no so nim dia ano so we go to Germany mo for mu na be di ho adanse a e kire so be nim dia pa mu to audio post screen see nyina no ewa refi o se me se won to aso on na nyina anye school ni to was sabe to aso azisa the one no aso to for na aso no mono no lo bia no asanteman Ghana man you aso shirabu nyina odomase Anglican Archbishop and Kumasi Bishop. Yeah, my brother.
You too for chami. Madaruma. And yeah, Anglican sorry. I war Asantimemu Mampon. Me Archbishop and Kumasi Nsu Bishop. Kumasi Dean. Chumesi Mampon Dean. Bismarck. Menshia Idiki. Chumesi. Presenter Cathedral. And ye master director Saint Cyprian's wa soro kesi mu na ene ade wa woda etoso edioson enum na yentumi ma yewura nkoa eni ade no a na safo na sofo ni bishops embeta na chi nti yenyina ye ba ene ewie yi a ye ba na ye di nyame hira edi ama yewura na yama de tinkwa na ye ne no so edi ade no nti otumfo acha me ye di bresu kakra isu kakra na ye de bae madaroma ma otumfo nyame hira ene ne bambo erade ma otumfo ifie bebre emmo ho 75 na emmo so mai na ba ko so aye said adayi say jumedi esi otumfo ani titire ni asem a e wo sire mu a otumfo hwe kama erade emma asem twakora na engunyam hye no eni asodwe mra Ghana memo otumfo acha mi ya ye de kakra de bai Sofu fampa moto afuma yewe yo bajole ye be se na ya bompaye na ye de amayura ye nyame hira ne na doma ye bompaye wo eja ni oba ni nkonko di mu amen ye nyankopon ni abankese ene ye wadum na ukuro wadum ayedi ade wadawo benti na wode mfie bebre adma yewura Sahodei, yesre bambo, yesre se rado beto aso atre na hiem. Embonyama wodi amano obi nyi nanim eni na chi Ghana mem ha. Yempa boni se rade manu ko nanim. Nkudimdie bambo adum eni isire nyina wadawo ma manimra yiwa so. Eni nananu nyina yes said magana mai yes said ma santima nyina ye bompa yense obonefo ejina tuo bia ni tweka e wasatima so ejina tuo nyina ye gira Yesu dimu etwetwem apam nyina so ye twetwem ewade ahoden ne ni hene wasantima mu ewade anuonyam ni hene ewade nkunimdie enye yewradea ene omayi nyina dia ye bompa ye we Yesu nti amen. Iso bi se dan de kapini fo se de bishop ayo na bishop ana archbishop wada wodu archbishop penipa wada ma eri bi kuta ni so ana kuma se de mpeni fo nyara na mpeni fo nyara de ka ni se wada wodu omo de dan de nyina ha wonu na so efo de su no omo ti tintina no so fu mpeni ka kuma se de ho wọ́n yìí ase de pa ẹ̀dẹ̀ ma wọ́n sẹ́bi de wọ́n kàn sẹ́ ẹ̀yàmẹ́ ọmọ òun fi bẹ́ẹ̀ wà ha ẹ̀dùnú ahọ́dí wọ́n fatọ́ ọmọ asantuma ní Ghana man tọ́sí bio ẹni sẹ́bi ẹ̀yẹ bọ̀kú asẹ́m a ẹ̀mí adùn dẹ́ sẹ́ wọ́n nsa sẹ́bi ọ̀sọ́bi ẹ̀ntwa koraa n'asọ̀bi ẹ̀mí ẹ̀yẹ sẹ́bi asantuma ní Ghana man na ẹ̀dùnúnyàm ẹ̀ka yàgò pọ̀n ní ẹ̀sẹ̀ máa wọ́n nù ọ̀hún yàgò pọ̀n sọ ẹ̀hyira wo na deɛ ọ̀sẹ̀ máa wọ́n nyinaa nso bìbí a wọ́yẹ biara bẹ́ẹ̀ wípé yọ ọ̀ nyina ẹ̀gya ọba ẹni kunkun dé mu ọsọfọ di nso ọba ẹni wàá bẹ sọm ọba wà nàmínà ti sẹyìn nínú ẹni sọ tó fọ ẹni bàtì ọbẹ tẹ ìwúrà. Kowa group bebree
We are Chairman Madaruma, Coa Research and Manufacturing Company Limited. Professor Samuel Ato Duncan Edayano. Ono also ana President Edema Center of Awareness Global Peace Mission. Na Jumaku no November 2024. Omo launch international blueprint our Accra International Conference Center. Na Jumadi Kesiepa. Na Ibebo Yamanie. Ema yewe to ni brimpon ema ni besi na na fefe na eho aye de ni se de ko ye ni gye ho ti professor ankasa dwumadi bi na ko play United States of America isa ni dwumadi a wo bi efa global peace ho nti oni hasese na so na ya da nti o ye se dwumani mpanimfo enra na de yiwa ba ye ma ye no ye se ni so aso no ye nra na ye meda na se ye ba so na na fante hina wo ha isa se dwumadi no adwuma no pempo so nkasa ewo keep kosunti na yesi besi mi so na odi anim na ye papa da sebre ko bo wisi woye board chairman onukura ana immediate pass vice president Emma National House of Chiefs ono ana edi anim professor say onfa delegation eni anim to ono ana edi na ya maame woye first deputy CEO na woye professor ne bakan princess Duncan na ene such a fantastic nkoso hima sosonti yamani din na akua hensema na ema etwipi wo wiase no Africa ha no okan part of African Women Pilots Association or pilot ankasa wo twipi pa ono na afra ni ntuma fita afefe no a ono aso na dwuma yi ko wadwuma ko ni na first deputy CEO in charge of brands and marketing nti obodwuma twipi kakra na obey ko wonu kakra bacho wadaruma wonua free US eba ye be busumi nyani ni play esikutuka etwen wadaruma aba fefefe a we drum here princess maame wono so na nshira or board member Edmakuwa and also so Dr. Martha director of communications and no also a board member and administrator so Dr. Insia ono na atwa dwumadia ototo church seminar e wo dwumako no doctor so e bai na fe so na hima so abuafo ka ne ho so eka na chairman wadaruma ye baya ye otumfo chairman wadaruma ye baya ene so ya tese from many years for ne wura nyame de afi aka ne mfie ho nti 75 years na enye enfikitwa nti ye bai hampers ya say ya kama ya sashin but oma ne hampers ne mredwem ha kama nyina e koma yewura say ya de ma na woda pagina ni ya be ma professor Ato Dankana they say Gaftram Ghana bibidu for sa kwa abato na no e ba na afia na ye de ye kwa abato no na say ye kwa abato no ma sa ma no second term they say one was na be president for Gaftram and bibidu fokoro bibimom ho nyina no they say one na ye president Professor Nshirano Kuba aneba intimpacho nyema wo ha ya assorted drinks na eko ediamayura na yentimi mefi ha se bi ko wanwo no agi yini wo fi yentimi fa yentimi mefi ha yemfa bi ma madawo ma yedi ko wanwo no so pacho mo mane mo adwem yedi ko wanwo no bi so aba ana afi so ensuo so eka ho a yedi besom yewura da na ye ba so wadawo ma
ɔdɔ ma yɛ baayɛ yɛde yɛwura boɔ mu adeɛ ɛbaayɛ mpakyɛ no ɛkɔma yɛwura akyɛ nana hema boɔ mu adeɛ so ɛwɔ ha asante hema boɔ mu adeɛ pakyɛ akyea me tufoɔ akyea me boɔ mu adeɛ adaroma na mpakyɛ protocol mpakyɛ otumfoɔ aboafoɔ nso boɔ mu adeɛ mpakyɛ videographers ɔmo a yɛtwa video ni nso ɔmo nneɛma boɔ mu adeɛ ni mpakyɛ nananom atena dwom nso mpakyɛ abambɔfoɔ security ɛna mpakyɛ ɛyɛ akrakyefoɔ so ɔdaroma mpakyɛ mu a medi ɛyɛ domini mu a mekasa so yɛfrɛ me Enoch Owusu ɛyɛ director of protocol and public relations a nso meka dwumakuo no a mede wɔn baeɛ wadaroma mpakyɛ yɛ baeɛ a na yɛama ne si mpakyɛ wadaroma so go say there that's broke over the sea ono na me dey ono yin mu de chiawa ayi hia kese kakraka ne sabe bawo ode ne se ko nlanka sawa ha ne so bibi di ne tukwan a na na cheche nse nyina mu ani nyina wasda to from big time chiri bibi a oye bi emu se that's the bro and that's se be se mo dance ya so no dey mu de ba na ode na nyina aka ho de ba na wo mfi adwo so no so yesi na mpa de ma wo Madam Ebru, to mba beda wase asi nyampa de amawo na so bo mu ade wa chen bo mu ade na sante ma bo mu ade o hin ko bo mu ade wa ka bo mu ade ni nyina aka ho na Madam Ebru ni ma hudu nyinara sabe unye kuma ha o so si nyampa de mawo ene nsuo ene edu ni nyinara omba ya Madam Ebru o so da sida de bro wa ne ba penye so wo so shira no ama de oyi bi aso ayen ko so adoma What's the mass? Cause you there. That's a great brand new one. No, I say. Nananum, mumi empri ko afoye. Yempri wanu mai. Yempri ko afoye. Lancaster Hotel. Lancaster. Otumfo chiame Jumako ejina ha ye free Lancaster na kan ye free Golden Tulip me amejina ha me din de Gabriel Osu me rooms manager the otwa me so ye Jonathan Dodo only front office manager the otwa so ye Barbara Mensa only marketing manager the otwa so ye Ellen Obinyamwako only guest relations manager ye penye odaya no the general manager Mr. Hamade Basel and ye pastry chef ye freno Kali Mohammed. Ejina ha na eye otumfo awoda awodi ne nra ntine wo ha. E ba be ma ye krowra etirinkwa
ne yɛasrɛ nyame nhyira ma no na yɛba ha yɛamba nsapan saa yɛdi kan afa fie yɛde special cake kɛseɛ paa aba fie nti ɛne aborɔkyerɛ nsa kakra yɛde agya wo fie nti yɛnante seɛ no yɛda mo ase bebree me wa adaro ma onana no yi penifo ede dwumaku e friend Lancaster nka na titipa City Hotel bedane Golden Tulip Hotel no ene e friend Lancaster adaro ma penifo wo mu no mu da mu ho ade o msi nyame adom o de afia ka won fie ho wanya mfie aduoso no mu a o mu ma nkwa on trance o mu beka ho ena ade o mu no wadi no mama o tiri nkwa asire nyame pa ma o se nyame o ma mfie bebre enka ho na tena ho chema o mu fabu asanteman o mu ba ya o mu se o ma di kan afafie cake kese pa na odi bedi wa oda no o mu di bia afafie e de nsa hodo aka ho o mu fa ha no mo no mama o ade etochi na onana no ba ya de o mu no odi bedi ade no ebro o tu fo de mase mon ko ni ra enhira mo Afiakobi Senior High School. Afiakobi Senior High School. Jewel Association of Ghana. Honorable SK Boafo, and they do a money no mobile. Okay, I'll see you. Afiakobi. Oh, please come. Let's go on train. Hey, catch us so. Otumfo atia me bepamcho mama ento nana se yaya egina hei eye ne maame suku nana afia kobi ampem a otosomienu ni suku a ewo trabom atwema trabom owo ahima owo abrempon yen ene yaba ye pese ohun se ne maame nom aba enwa ene yete se odi na fish ada emfe edroso enum na enenso odi adai na se ne maame ati seidi a ese se ne maame nom ba no mbe ma nunufo nom na womo ebe ma ni tini nkwa na ene o maame nom se yamawo afishia pa yamawo enkwatenten a ahoden wom yamawo sunsum ene honamu ahoden yesrese nyame wonhwiri bibiara ya ade pebiara ewo ewiase mu ha ene asantema mu ha na wadaruma oba ebebie Afiakobi ampem SHS no nanka compound ho nyina eya teche enso to a ho nyina ya teche enese mi ka sei wadaruma ho nyina ayekota ma ene uwura Afiakobi ampem Girls Senior High School a ho no mo te se abrochire wo mua papa bi a wode ma yen no yentumi enkenkan no esane se emoa no doso ama enne wonananom etumi aye aeroplane a remote control na sesei no ye pese ye kwaya nim na ye aeroplane a na nkasa tumi tu na enenam wiem a remote control ye pese ekire ye beba be hu na yetumi adwendwen kwan a ye befa so a ye bema ye meye tumi akwa amanone se omoma kwan a
nkrowa aeroplane ewo ho no wo metumi akoye training na wo maba na drones a Ghana aircraba ema Ghana boka no asantema mu ha ye pese ye number 1 a ye drone a edoso a aban entumi enkra biom a se Konfanochi hospital bia ewo asantema mu ha no wo mo ehwehwe emergency drugs e dia akoma ayarehwe ewo asantema mu ha nyina ne Ghana nyina na ya asante e no obia beba asantema mu ha no obia beba ababe order drone ewo nana afia kobi ampem girls senior high school compound ehonomo nana ye gina ha ye wo wa wo yire a oye ohima a na konwadin ede Nana Amadu Fie the second. Ena me wo atwuma kwa homa district director Madam Doris Ofori. Education director Madam Doris Ofori. Ena ye wo nana emra wo de atwuma man eto wo maame Nana Efiakobi Ampem the second no afiwe October ena yenya 20 years ye Efiakobi Ampem girls senior high school na wodana no ma ejina he wom na wom ya pioneers wom na ye de school no to Efiakobi Ampem no wom ne first batch a course form 1 enti afiwe na wom nya 20 years enti wom si ene se wo di wawoda na wo san di adedia ene wo no na ebedi bibiara na o mama wo tinkwa ewo ahanmo sei enti ene ye baaya ye kura yabo ade kakra eye nsa doko ene niama wo mo di eye breakfast yesi na ade achia woni wa pamfo yen wo maame ene amen fire breakfast na hu se ene o maame ene o abedi wa fishada ene adai ena yesan ewo yabo ade ne snapsa eno so yade aba nana himma ono so ne de ono so ede ebeka nano na yewo 50 years anniversary atwumaman ne Efiakobi ye bedi enche bia nana yebeba onase na yabehu na wama ye data ebe yama wa ye pesa wankasa wodi wani onyam eba wo maame asase so ewo atwuma trabom ede ye bedi 50th anniversary medawase Beso go said na fie ko be se wampim school a water boom titeni o da no na se wa to na se nyina so so abrewa wo fie jo sun no ni na wasa be osadna the day to school so muntimi nhwe se wo fie jo sun no muntimi tra na do ayi mamu de muntimi nka no munsem de be na hadum so se na se wa chechire mu omo so munsi nyame pede ma wo sra hodin se be ninche ahodi wom ede ama wo na de mo ba wo se be tra se be ede be ma wo chinkwa e ma wo no fo no mai no fo ho ne manyina na wado mebru abrewa mo omo de aba na school no so fie dwu no nipa mo obobobo do mo sha ase so no mo de mo nyina so aba wado mebru do mo kan se nyame onka wo ho na on transe e ma santima enkonanim se do mo se no wado mebru no mo so fie dwu no so mo ba mo ho ka chefo no wa transe na emre se wo ba wo no obeso mo nyam o ba no na ntse no tu fo do was wado was Nananom, mommy and print na Efiakobi Senior High School for ye. Yan print one man. Yan print one man. Dual Association.
Otumfo achami. Muhu menwere anya boni ade papa. Yedim se enra nyame hira Otumfo. The next what trans edia ade. Na omo ejina hai a gold statement. Omo na promotion, promote mo omo ejiwa for nyina te se kan go speed for no. And then who be kra. So na omo ye computer bibia fe. Bese mfie bese dunsu nkranko anu matra. No, omo se afi we de dabi said de ekro. Eso mba asantebem, ye hwe sika asantebem ne wo. Na na tisika kokoso. Ba bia ni bi o Ghana wiase nyina. Nti eso mba asantebem. Nti omo adwa wadwene se enom beba ha. Na omo ba abesire Otumfo se bosumi du baako November no. Ena omo ba beda ade ni nyina wo asanteman. Ne duru ha wadam ya chiame. Wasire Otumfo de na nu nyama betaji. Omo be so ye na nu nyam ahye na nu nyam kese. De odi animu kutrepa ayo Mame Judy Graham, mene na me ye chairman of board business commission, no nso ye board member. Na mre bi atwam kura ye kocha ye kosra Otumfo South Africa. Ema ochia no. Nti ayade e krom da. Na de nti ontimi me yade ya Otumfo nim. Na so ye odofo no nyame anum enye yie. Nti ne ba nti on ne CEO anti Judy. And the rest of your friends, Kappa, of Rubequai, on a yomu penny back. Aha, and do a trust about yourself, also the Jabawa, also Jamasi, and could you mensa on a Santamine or penny or scratch penny treasurer, and Titina at Japan, on a Santamine association in a training, and a Dokua also Dokua Bomumi. Aha. Also the almost deputy CEO. Now, Ures evangelist on the APRO. Sa yini now. Me ba so aparante ba ko ye friend Amufa. Also Otumfo nana awu free ohim. Ya nyamia ahira no amana be ye auditor kese. Ye na ko abruche na yi na ba wona hwe KMSC. Also ye audition wo ohim. No so also ene won trafie sa. E so oba no di echi. Tie ba ya ma no kwa. Yade normal ikura omu nyina ochiame tibi bodre Otumfo achiame ana Otumfo bo mu ade krache yibra na yibra yenta Otumfo bo mu ade na achiame ana krache fo enso Otumfo achiame ade ana abrante nso sa onso odi auditor no onso sa onso di Otumfo and a chiami, 2 for chiami, and a cratch for dear. Tia baya, Nasa de Bessu 2 for say, I drew her. One shade not. I dear Bakwa Mecca say, and Penny forecast be. King Solomon ran a friend, Missy Yafi. A tea so sacrifice. Timagria say, Eske, Nadaroma, yes, I'm Famano. If you say, I don't want a bit my boy. Now it's some DNA started first, and now become with frame him, and I never did. Boy, and Nadia, the Ohoi, obey at when you're minty. Until Otumfo here, there was it. Drinks. Me wa biso bro. Said the wa nana escape wa for us no. Wondana mu sika hoko adwuni ho adwuma no mudi. Wadawo ma enkran no muti omudi omudwuma. Na adru ba bi o mahun se da bi ye ka gold dia no ane asantemam. Tu nana mu adwen ho se omudi be ba asantemam. Na omu aba be bi adwuma ni bi wo ha amana koso. Fi se gold dia eno ane asantemam. Wadawo ma na me adoma bosumi du ba kon ye November no eno no be ba be bie ne kese pa o mo stress dru ho a wadawo ma do adi nyam aba betai akire o wadi dwumanya a wadawo ma mpa bo panti bibia ekoso ne dikan o mo so mo ma otiri nkwa nyame adawo ma wanya mfi aduosunum a ye nura enne watrase ade a o mo ntimi ententena o mo sire nyame pa ma wo se nyame ma ontena se nche o ma onyinche na che fabu asanteman ende ngana man nyina maye Umbayo mukra umunsem ensan hodo nyina adawo ma obo mu ade wachiame bo mu ade wakrachifo bo mu ade adawo ma sade unana no diska ho adwene omu eka no unana nso ofiri ohwimu onso baya osene de eta akire obo mu ade
Wadaroma wachame bo mu ade ene wakrachefo ebo mu ade Wadaroma onana no mba ya de omu se nebru otumfo de mase papa Nananom omiampre gold foye yampre wonomwe yampre gold foye Doris Chamo Foundation. Nana do me in the day of my name. Ashanti Regional Minister.
Otufo Chiame Nananom ye dika ebeda ase na emse ye dika ma meyo ebaye ebegina ye nem na emergency bia ba na wosemene rexec no yetu ho anamo na osom so de osom nyanko na wiye na onyakwanya bia wo se oba na oba beji emu nhira dia obaji nhira na ne pon kra na de nya otufo so ensemu nhira enti ebeduru ya na mene rexec ni nyina no me frɛ me yo no se yɛda so ha na mse ne yɛnkɔhyehyɛ ba bia ebeba ne aba besom yewura na ebiom so mama yewura kwa aba mse okono odi wachija yewura chanfo mse dwumadi bebre na akoso a ogina yachi boa ye ma yatoto bibia ye obeduru ye na so na mesoso me ne ke university ko di dwuma bi wa China ye edame me nda na me so me baaye amane mbodi die bebre mintimi moni nyina ojem nti meba fitiem na otufo developments bi ni investments bi a president any afoforo person mo ye wa Asantema mu ha no me dia batu ani uwie na yenya wonsamu hira ansa na me de kwata kobo president na timi aboa enra so yankopan ye adom wode enfie baako account dia tinana yankopon hira na o ma nkwatenten nefa etete ye na emabunu ene timamufo yentimi nsua ewo wonan ase na yentimi moa ne yensomo na yensumi wura na kru ne ntimi koso me yo baaye no oba be ya mamra de ne nyina oba be kire na so yeda so di birthday ye de ye de hamper ze hamper ne nko epono na no kra ya so sumu de se ye de aba ye pese ye de beba yura na ofendi ne birthday ebiom yesa de bomu ade ese ka ho de me yo baye ni nyina yachi na yemfa enna nyame ase se ode yewura adoma santeman na oma ne kwantenten nyinche eni numdie na ofa moa na ofa enda dan ye se de bia oye no na asanteman ne Ghana nyina emfa ne ntuma pa emfra to du for chairman we de ye baye ho tete ho ye beda ase ni ase se ekwai ba mu a ya ba fitiem ye de ni nyina ba bebo otufo the so who said the radio minister said no o said ko mo akwaba abra ja okwan oba na so bi sia okwan samezo so na wadu mebru pa bodu djumade na kudi no o de kenu esi kudi djuma bi wo se be China ti na me do bedu ye enu no te se u fi aduoso enum se se godu ha na so wadu mebru djumade a chede sa no ene sa do kudu be me yo di kan ba he baba man ne to we no first me yo you are sorry was you are sorry say no to me kaba the kind no so wadu mebru se me pa de ma ho se nyakopon omo a wode nyansa na fate to omo na de se be yemo so ensure bi kase dem fa mo Asanteman ene Ghana man enkoso do ka na se wado bebu otete pa anu nche pa no yemo so adem puntu be beba Asanteman ene Ghana man mu ni nyina se be ono obey na ono transfer over o de fema ni nyina bo wi na wo chira no wi a wo de ho man pe bi akobo man panyin do ka na se na me ensure na trauma wo mo o so ba ya hampai ene be won de adomebu onso odomo sabe chinkwa no no se nyampa de ama o to ma Asanteman ni nchire adoma so to sabe radio minister na pamfo se no to for domasi
was a papa. Anano me empre regional minister na pamfo ye. Empre mo mo en. Empre regional minister na pamfo ye. Anam ni na so be waye ese ware guru anam do be jamo mo keka mo ho no tufo abre ye wura trase ache mo ka mo Ave so mo ho nya Hawaii tentem Otumfo ache. I was yati. Otumfo ache ami. Odama Jamo Foundation. Omo ba na Doris Jamo oye agogomahi ne nadan no. Na omo ba no so no abe ne ma pi ama. Omo ba no abe ne ma pi oni Onenya Ghana clean Ghana ambassador to be the ma penyo da no acheche bibia ma che yo adwuma miensa na ye ni edikan eye apomudien ho dawuro ne nkyerɛkyerɛ a yɛbɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu na ɛbrɛ de sɛ yɛde ba asanteman mu na ene ya ba yentim enhyase a yemesre otumfo kwan enti yesre kwan ne asre ne hira nso na odi ataye echi yetumi de edi se adwuma de ahye omane ne onyam yetoso mienu Jamo Foundation nso eye yenua bia ye kan nyontum a yede amamre saya obomoden pa na afi etwam ya 2024 yi abibimam nyina nkro aman anan ene ginaye onu gina ma Ghana, Nigeria, Zimbabwe ene South Africa ye call competition no onu di kan de ma Ghana she Ghana ni onyam e de she asanteman so ni onyam ni edi hobio eye nsanu adwuma ye nso yedi nyema a yewo yama yen ayemamu eye nyema bebre yabe bi wo na hema eho sobolo ahweni a yede eye sisi eho yede nyema bebre bi tu ye komdi bi tu ye nsa seminar sanitizer any bebre ye ka ho lekwiso nku a yesra nyina enti eni tra yebo na epese no nso ya sha ase wo na hema hoyi pese ye trim nso ewo asanteman mu ye hye otumfa ni onyam enti ye ne ye baaya ni award winye no enso ye pese ye de hye nana anu onyam enti eno nso onya ahoro miensa a de hye otumfa ni onyam na ne ka ho nso ye nimse otumfa di na wodai ene frishia aduoso num yi me yesofo yi de na me nso mesre nyame hira edema ho oma wonyincha ahodin wom ma ho ban na solobo nyansa no onfa nom na se ne yenu yedi kan kasae no boku asem no entwa wo Ghana memu amen na me amekasae no osofo Daniel Edmond Kofi Asante producer of Penya director DSS amaye adwuma o head office say okwankyerefo ena me nso me fi enum ena me nua be ma Abankwa Martin ono nso eye coordinator e wa Santeman mu ye nua be a
adwuma no esi ne srɛ so yɛnua bia Doris Jamo ɛne yɛnua bia Meritete ɛso ne ɔyɛ sobolo no ɛna yɛnua bia nso a yɛka amammerɛ mu Lydia nso amammerɛ mu akansi a okɔgyina ɛma asantema no ɔno nso di kan no nso ɔno nso enie KUNUS ɔno nso enie nti yɛ baayɛ a nsa yɛde baayɛ no yɛ champagne adaka ɛne nneɛma a wɔyɛ no nyinaa bi nso ɛka ho a ɛde ba abɛhyɛ otumfo anuonyam ɛda ase. Monsieur Musade, Sophie Seno, no, na the foundation, Sabe, Uduma, dear Mudia, no one and son of Moye, and what you chilling Nemo, and on another so Sabe go this year, Sabe Adobu, and Mujam, Ojina, Ghana, Mayan, that's one of Mokoji, a word of Koji, no day, a betray, and then Nemo Moye, a fast Sabe, Sanujuma, say, I've been here, and also will Sabaya, and then also world money, tell them around to Cusco Godochra, Saddle knows who beat my 2 or more. I'm saying that my baby, a dear boy, Mamudachi, a subuye. Salmon in the Anna Moye, and I said, I don't know, Salmon in the Abbey, only be by the bachelor. And now, Mamma, near Mania, so Nana, I can use so, or good Janamasuji, a budding, honestly, with the natural. Salmon and now some of my mouth, Sabi, Trinqua, or bachelor, said, we see a boy, a said a mouse so can't call a Coronino, a piano, and a sumo, or the or bachelor, or Madame Natisano. To for the mass on by and Saudi Rebecca. So I want to know, Papa, now I bet you why. Mr. J.K. Mensa. When I see J.K. Mensa, but my own heart. I don't want you. Papa, so no we. J.K. Mensa. Also, Dr. Nana Taka, on another dancing chairman a buy. Mamma has some woman to see. I don't know, say, Mamma. And I am not sure some boom dear master into my back. We flew an akaba, now, no, madam, Moya Quapa Jamu. Nana say the video na kasabenti e pacho yesi mo hono ma che ho wai Otum fa chame oda una adanse e hu ha wie ya mi say wura wodi ni 75 years no enra ena so ye Awukudae de ba be nna som ni ama ni tiri nkwa ye ba ya ikura ensem whiskey mienu schnap enan ani ye bo mu ade a pese di ma ye wura no de di ne nda no de toaso mama kwanya na nataka fra me wo you na me wo me tu na nsemi tu kwan kakra me wo ho me koto na nataka won so ye ohene wo adanse tobiase aisha ayase ase na wo ka kire me se oba be ye book lunch
what the aboa formula nursing school. Iti oba beye mi ba ye na bete se wa beye bibia kama na nei ni eba iwura hode a na ko pese odi books no bi eba be kire yiwura na ye ba ya some kind of books no way you also dey ma yiwura owura tamu nimti no why IT person was Texas. Now, why concise ICT fundamentals. ICT fundamentals. So, it didn't want to answer kakra. Houston, Texas. 911 programming. I don't know why. Intino, why you ICT mu papa. And why yes, Busi. I debema as dance schools, possibly Ghana schools. Said the Baya, a bit one quadranoma, Umatumia, Aquanim, our ICT. All by Yan Bread, but you book on that. I was saying with me, Obaya, Yura, Boamoa, dear. Moi dear, I am qua a chiame and anahima books. No, this will say that I say, no, also a doma until to baby. Now, several double bring me up the moon in Fiaka who feel one. Fed your soon, I want to be in Tintra of cinema Padamau. So by ya snap, point to me, no. Ena brandy, ena whiskey. I don't want more chill. Ena kaniska no million ahanum. Half a million. I don't want to do more chinkwa. So we took us here. I don't want to be no. I don't want. I'm not saying any penny for over. So we say no. Ena I don't want to know about Ice Doctor Taka. I don't want to. I see penny power to book. Now said I don't want to. Need this. I'm going to see how. Not sure how book will be about as my mom. I want to be in Tintra. Say what double bulls in the DCT. That's what Bob say. Education fund out there. No, so the course will be a bit almost what professor at that check will be a day. But the rule of book mark do. And what the abba. And why you won't dear. So, so I don't know more. It's me up one and say, here be at the boys in school. I want you now as well. I will brother and say, a catchenoa. I don't know that Abetile Sebe and Mosia for Tonoso Echi. Ona also by our bomber dear, Nathan Tema bomber dear, or chairman no him called bomber dear, or so ma Uchunqua, I don't know. I don't say, although the name Sandy Bibi Abba, Adoma. Two for the was don't I say, Adoma. I don't say, call only one jail. I'm sorry, there will come on as in the guy. Not as in a call. Very too many. Nananom, I pray now dancing in one in painful. Number so what I mean. Yeah, pray now dancing in there. Otu for chairman. What the movement ha boko na daroma nintini atibe bie obedi akonya abompa ya de amano
yɛhunu ade a wɔyɛ ma asanteman ne Ghana man ɛne aman nyinaa ɛsɛ wosi manhyia a wɔhunu sɛ yes ɔba kemfie na kɛnora na awoda no wɔsi ɛba ɛna ɛna nso kɔsi Awukudae nso na wɔsi yɛsiesie no ho a ne yɛpɛ kwan ne yɛde ba yɛamɛduru ntɛm yɛbaeɛ ne abɛtena ase ahwɛ sɛ yɛade ɛnti nadaworoma ne mahene ma so nkwadahene bi kusi apia mede no a na asomfia ma asomfia sɛ wɔyi ɛdawoda to saa menkoa mentumi nda ɔsɛ mene mehema yɛba na yɛbɛma no sɛbe ayi a ɛfata nti nadaworoma yɛba ha me maame ka sa enware tintim bia ne nsa nanka wɔsɛ de ka ho no ba ne deɛ wow na ka da kyerɛ ki uri aganya deɛ ɛso maka kyerɛ do bro ɛne nam kwa so ba nti kakra yi deɛ nadaworoma ne mebua mu adeɛ amfa nyɛ nhyira no nso ɔmɔ mpa yɛ mae na deɛ yɛduro no yɛnsom no a kɔpem sɛ wɔno nso bɛyɛ no bibia kama ma asanteman deɛ gyina ha yɛama deɛ tia no so bu sɛ de na bi kusi apia na ma so kwanta mahene ɔde na brewa ɔso adam edu emfi adwo so num sɛ be nyame ɛna ɔsra ma sɛ be nyini nche bia bɛka ho sɛ mfi wɔ ha dwonum adam ma na de on de onum sɛ wontumi nka wono ne ntem asɛm wɔ ha do ayɛ ɛna situo ba yɛ so wayɛ ma asanteman ɛna wo fi ha wɔn sampa wo wa king efi asante asesa ahimfi asesa ɔdom ebu ɛno nnɛ wɔsɛ mfi adwo so num no na esiye wɔsɛ nnɛ ɛsɛ ɔba no bɛsum ɔbaeɛ a ɔdom ebu ne nsa ahodoɔ yi wine snaps ɔdom ebu ɛna ne bu mu adeɛ wɔde sɛ nyame pade ma wɔ no no na ne nsa asɛ ɔde bɔ ɔde ɔnam kwa so ɔba ɛba ɔde bɛfie ɔdom ebu sɛ nyame nhyira ɔma ɔkwa tenten a wɔde wɔ mu na fa yɛ nneɛma pa a wayɛ yi ɛntra so ɛma asanteman ɛne Ghanaman to for that as a pili ɛna abewa so ekuta armebu ɔde ɛyɛsɛ kokoro a na wɔn nso kwanta man hima fɔkɔ ewura hɔ no kɔkyerɛ no adɔma ɔsɛ bɛpere na ma so kwanta man ne nananom ɔmɛmpere ma so kwanta man ne yɛmpere no yɛmpere ma so kwanta man ne ɔne ne hema yɛ anakɔ na ewura no ase Ashanti Zongo Youth Association pacho mo kam ho ai mo kam ho na emre na gensi e Nana Chiame yɛma wafishe pa na ya yɛgyina ha yɛyɛ Asante Zongo Youth Union na Asante Zongo Youth Union yɛ mabuno a ɔmoka ɔmoti bom wɔ Zongo mu a ɛwɔ Asante mamu na ɛnɛ yɛ da kɛseɛ ɛyɛ da yɛyina wɔsɛ yɛnigye na yɛti Zongo na ɛnɛ yɛte sɛ yɛwura odi na woda ne yɛte hɔ saa na ɛnyɛ yɛda nti ɛnɛ yɛbaeɛ a na yɛ
bɛbɔ mpaeɛ ama yɛwura sɛ nyankopɔn ma ne nkwa daa nkwa yɛadeɛ a ɛde mpontuo ba sɛ nkwa ba asanteman bɛkɔ n'anim ɛna nkwa nso ɛba a yɛnyinaa nya deɛ yɛpɛ de nti yɛbaeɛ a na yɛbɛgyie ni yɛne yɛwura ɛbɛbɔ mpaeɛ ama ne sɛ nyankopɔn yɛwura nyankopɔn ma ne nkwa sɛnea ɛbɛyɛ asanteman bɛkɔ so atoa so ne mpontuo yɛda wase so we said on na mo ise no omo so adom ebu unti na omo na nanom ojo mo tena ha atoto aso a masebe ne zongo ayika kraka ti sebe mranti akamabum se etawachi akodese nyina mu ti omo ti se mfedwo so mo se da bi e na de na dawo manti nyewe eti ba bi ti na mo bai se nyankopon ma wonkwa enkwa wo ho no mu a na bibia o ya eti bi ti na me ma wonkwa na tena ho na mfie no bi enko embeto aso do mo sema wono no se boko so aso akwa so dem asre nkwa tenten e de ama wo ni nche awode egbo mu wato ho masanteman ene Ghana man nyina on ba ya odo mebu omunsuo ena mo doko omo bese hura omo fula no mok odo mebu ena o ma ya de fefe omo de kura ene kontoa na aye so kanea said na no sabe order ka wo mu omo ko so akusu abompa ya ma wo na nda nyina to for the masi kana so for him na akonfo so bo abo why na usu mama honya ha fulano mundi fulano neno maden for fulano ba why to what was it mumu was it ọsẹ mo mọ aso bom aso wa kana so for ma honya ha kaskoso e wa cha mi wa dawo ma biti ama mi wurati so no ani nana usu osene Awukudae oba ono ma amene ne wo fanom ene ewura bidi ade ono ayase oda ma oba ya okuta fisiti pentu miensa oda ma yewura dwampa utuadua na wasanso aye wochi oda ma so de ba abechiri yewura eno furu ho a okuta yewura bo mu ade yewura akrachifo bo mu ade yewura chiame bo mu ade adama yewura hinkwa bo mu ade adama yewura patonfo so odwene ye ho adama camera ni video nso bo mo ade said yewura ono na hinkwa na usu ono ma me no ba ya we so said kada so for ni se ono na for do usu na wadom ebu said o kasa ye ni se be ni o wadom ebu ama o mamu nyewu se ese obi a de ahobrase e babra no ono na se be wala so se ampa enye me wu kam ni obi a kam gina ye se ne se mfejo su nu mu a na ye se be nyame ne so do na se na se be nkola be chi so be hu de wa ya ma o mo so ana wa ye chi se be ka dum adom ebu o de ampa o twedua ana whisky pontu mi wonu ana bo mo ade o che bo mo ade nko bo mo ade
ɔdɔm no na ɔsu so ɔsɛ ɔsi na mepɛ de ma wo ebisɛ ɔnyɛ wo a bi ɔkasa bɛ nka ɔnte ase kasayɛ ne wɔnom nyinaa na ɔfo bi ɛnɛ ɔbɛbra na ɔde gyina ha sese wadɔm eburu so ɔde wase nyame nhyira wo akɔnfoɔ na nkɔnso control for my young come home. Mama, control for Mama. Irachami, Adama, Besser, Amada to uranium. And they were who the Memaha and Anum country for. Yabaya and Ra, near Ura Oda, intimate Sarada. Tiapa, and then so ya there, a man trinqua, a money trinqua, Asre, Senyaman Coswan on Tanechi, Nescaja, and Coswan on Tayachi. A son Sebe, you rebribiano. Addition de biomission if you hentino. Yabaya, you can send Bruninsa champagne Adaka, snap Adaka, and put to your you are born, my dear. 2-4 a charming born, my dear. 2-4 and quabo, my dear. The name be the other near Mammenum, Adarma. So we said no good for say no. Say na Adam ebu unti no munyina ti babie. Obi na unsa no dwuma. Control for no unsa no dwuma nko a na gida. Say na da Adam ho ba abeda wase. Titi powder to omo. Omo sire me pada ma ho. Fedu osu no nya me ma bi meka ho. Ma oni kire ahodi wom. Say fe ho du no na trans mo na titi asantema ma santeman. Say be ensa nko so sire ne esiti tomba ya omonsa hodo ana mo bo made adomebu ana japo otweli a adomebu de mo sine mpama wo no o mo trinkwa so for the masse mo mo ase aramo go transfer so yo we odi Otifu Chiame, Adam Bro, Miss Mijana, another as my head. And there, a day, and Ras Nay Mura, I would that. Manage if you say Besucasiada, I would that. Nana, dear, didn't know who I'm home. Say, may buy a you so you could jump poetry, dear. And I shrap pen to me and son. And in saying so, I can't win as if you Canada, ma'am. Now, new rubber, my dear, and I shall go, my dear. So we said that Nancy, Adoma, or say Adomebu, or come on, I don't want to do the amano. And there's a bit of me fear, come fear to Sunuma. And I need to say, the Lucaseda was winning a day. Nti asidan on de menyame no what say nyame pa no what how much santimani Ghana man so ba ya sharp pentu miensa na wa do mebu Canada nsan so pentu
Adoma do se me padema wono no. Ono jampa o twa dua ka ho. Adoma. Tu fo do wase. Kono yiwa no wase. Kosofo umra. Iwe na ni fana don tina moto aso. Otumfo achiame. Madaroma. Enra na ye yewura. Ni mfinhia aduoson enum afidida. Ena na ye de ahye. Ye ba ya ye be me yewura. Ni trinkwa. Ni asere nyampa ama no. Ni asere se ebra oti ase de. Onyankopon Solomon nhyira no. Omfa bi nhyira no. Ye ba ya snap. Pentu. Afe broninsa eno nso pentu. Afe yekura ensan no omre. Wine naka aduonu. Afe ensuo naka aduonu. Afe yampa mienu. Enso ene yede ma yewura etirinku. Afe yewura ne bo amu ade. Yewura achiame bo amu ade. Yewura hinkwa ebo amu ade. Oso buse de ram ko so fo se no. Oso adom ebu omuso saa. Wala zama muni ati babie. Se be vedio sunum ene no a ene so Awukudae dia na esi ne pede amawo. As stress be amodin ukodu anyam jama won ho da so asasa temane Ghana man nyina mu. Omba ya dwapo otwedua mienu. Omonsa hodoi adoma no munsu adoma ebu do se mpa doma na obo mu ade. O cham bo mu ade. Ena enkobo mu ade. Doko so ka ho adoma. O se ba won ebu. To vodoma se. Odoma se. Kuma si nifa. Adontin. Hey, o se mutu mbasi. Adontin foba wi na bugu foba. Ada se mama mo nya ha, why? Yira chame. Ye ba ya nyeboni bi. Enshira na yesre ma yira. Juma udima santeman Ghana man ye nyina. Ne no ayesebe na woda. Ene nenso yesebe Awukudae. Ye ba besom. Te ba ya adontifo yira bo mo ade. And snaps pentu the buy. No be baba ya be chi. So se no adontifo se no. O se sa adom ebu fedio sunum de. Ebu dina de si dem padama wonu no. Ebi se omu nyara titi e pa mo futuo na se be no nyare to. Adom ebu no kwedie pepe yo de aso asantema mu. Esumo ni ye papa. Tine na me adom na se fedio sunum wa. Ne esra godin nyansa goduro ni che de amawo. Omba ya yo mo samp yo isaf pontu mienu. Ana odom ebu bo ma de dem se dem padema wonu ebu. To for odumase. Kuma si nifa. So when we say him son ba mo je why. Do mo je me bisa no are. Otumfo achame obeti ama ewurate enra na yira woda kumasi nifa na wose eba na monim de ato ye ena Awukudae ese yeba ni abesom yeba ya enam de asie nti yekuta nsam snap pantu dabi mesi kumasi nifa ena yebo mo ade
I'm saying the person in fancy no. I'm so adom ebu, I'm the busha. Akrebi. Eti adom ebu baya, the me adom fejo sunum. Ewe mani je. No mo se nyame pa, na hodin ukodo nyansa e de amawo. Ba sha pontu, na bo ma de. Wo be so na ebu. Tu fo do ma se. Wo be gunfo. Otumfo achame ubetie amanato yewura so honanum bekunfo wa hase a eye yewura na woda a esi enura na eneso ye Awukudae enta ensisa ti ene eye anigye da kese pa magana ne asantema nyina ne wiase nyina daroma ye baaya bekunfo yekuta ensem pentu ensia bonisa ana boamu ade kwa tamu ni sha ntimi nchi yewura boamu ade yewura boamu ade yewura ahenkwafo boamu ade yewura achiame fo boamu ade na afeso yesre enkwatentene ma yewura yesre trinkwa ene ahobambo fi say de waya ma nananum benkumfo se ene wo di na woda ne entima meka bibia na yaye boni aye de santanyina ya ma Ghana ene awiase ene obi ye we de kura waya ma benkumfo ana waya ma awiase ene obi ye we de kura waja ko tu hye na ma ye eso obu se na mu benkumfo se no se wa do mebu do benkumfo de obamu jina ha nyina amu bu penso no nyina adum bu de konyama omo na bi okonya yira o papa yo no kodi na ajama omu nyinara ti de bu jina no na ye ma ho se be ho se peke se ma omo pa se ne wo a onu kodi a enko bu nyina ha ebi kura ba ya se ye no obi ti fa konyama no o papa yo na no jina ha se kire wadumebu ma ho a tinye se na wudu video sunu mu a yesene me pade mawo se na me ma ho din nyansa na se foto ma santaman on ba yo bo ma de mira ha asa e sun ana se be nsa hodo yin hora snaps nsa sort adoma yesene me pade mawo se na me onka ho ma santaman enyankoso wadumebu tu for the mass. My go for. Hey, Mr. Monas, now you know what you Mr. Mora. Asanteman benkum. Ejo na PC no. Yo tun fo achame mo ho. Enra yura afida de bonkum so yentena ho ne yenhwe ne saa abra yura edi na afida kese ene so san ya de ntu ya ha yekuta nsam sandstone adaka ba ko ena bomu ade a yenso bonkumfo amahene ye de betai yura dwumedi a so se na bo kum mas essa na bo kum se no waso adaw me bru so fiejo sunu mu a e ma ho a to ma ya sandstone say na bo ma de ye mo se na pade ma wo so to ma santaman Ghana man na bia yen koso to ho de ma se kono ye no wase na ai ma kan kom bia no ma go fo mo je mo Tu va chame. Kumasi ayikufo. Yira de ye de no no. Adarma enra ye na woda.
nti ene yentimi ntentina ye baaya ye be mani trinkwa na ya sey na minhira eni ni nche ahoden wom ama no ye baaya ye kra nsem Grandpa trade abako whiskey pentu cognac pentu eni yera abo ma de adam Monsieur Ceremonial ko force no so adam ebo mo de man fo nya ibnu mamba yibi nya na kwa so no tine anamu ayi ko fo nya hanu a ebuta mu nsem jampa o twedua ana brandy na whiskey brandy pentu whiskey pentu na bo ma de ese me pa nchi ahodi wom ato ha ma wo mo masanteman asafa de mo fo frade ze waye asabu sabo sokra se be bia no se de waye amasanteman de ebi sita wadawma we na mi show o se ma wonu ne bu e wa de man si to them come Come here. A bit true. It has to see Jachame. But my right is saying, and I'm chidom hini, Ijinaha, a Yura, Awoda, and then Awukudae, Ababishia. Yes, Renyamipa, and what they Yinchre, and in Yansa. A Yahua be brave, say a friend chidom. Say, Obukra friend, say, na. Utum for didn't feel Hana, and I'm said there be a dual sunum. Say, Yama Wayana, a chair said, didn't feel her. I'm saying, no, you they drew her and they bear crabbe. Tin young coupon yesterday, and Quamano says, I am feel her near chin a bit drew. There's some big ayana to wait in an empty them for a buyer. There were Brunisa, Adaka, Jampo to a duambienu, Brack Lobo, Pentu, you're a boamont, dear. A champ, 2 for a champ, bo my dear, and no 2 for him, once bo my dear. Then an empty them for. I was saying, I'm to them for serum. Was what I'm a brew, I'm dear. So be to the madam, what you did be a. Tis about them, a fed your sunuma, a sumbo. Some million papa, and a straight and quatenting, I would do in the amount. What chance in never will your man Santamano so. Not as why ye. Ama you be a repay your adome brew. Somebody here jump out trade you snap pontu sia whiskey pontu obomo ade o chemi bomo ade o hunko bomo ade ewa na me na esema o ba nya so mu na de wa ye amo de sebe woni mu na me bi anya repay your adoma asida adome brew. Tayao. Some tayao. 2 minutes. 2 minutes. I feel no. You touch on. No, I'm you're right, Chammy. Wadoma. And then, tell you, crum for her. You're Awuda, into no more. Almost almost by her. Ombema, you're a trinkwa. You're by her, you're a Grandpa Tredua, Snap, Pentusia, you're a boa more dear, and Nanam Cham is a boa more dear. Mr. Bu said, "Wow, what's some tell? Wadoma, Sene, the Miadum Nasa wouldn't fade your sunuma. So, the bosom tell you, one more betray. I'm saying to me, Chancy, I'll be a Sabi Trinqua. Sene, don't be Bible Trinqua saying, what the Nansa good rule. Never will Yama Santamino Sabi, Akoso. As in the way you cry,
obi odi ebu no ensan tran krokra na hodin se be emram do yi bia nyen koso o mo se ma wono no so me ya dwampa otwedua yewa wadom ebu snap pentu ensia ana obomade wa chame bomade wadom bu so te yawo se mo yi wa ye na ebu tu fo odomase o ma bebo mo ase na hola do fo mo amra Era chame wadaroma we beti am era so ate adaroma ebru America kra ne era ma yete se konfa no che oyare nti eja ye nyina emra meboa ne nana no e Holland ene adwumapon o Holland ya ye friend unity travel and tour for wo mo no nyina kan ye ho ma yekeka bomu ye nya ska ekeka bomu ye nya ekromu ska 11,000 euros $11,000 into eja ye de ba beboa konfa no che ni e ba ye so aya amanko ene ye ewura ade eja ye kura ye bo made ye kura yensa ye de free Holland ba ye be ni ewura e de ade ni e ba ya msamre ko into no tetiem ye ntimi nkasa bebre e de ewura se so we said one no no a Holland we say waka dem say akwanto de o matu no nso wonka mo nchi de biara yentu kwan ko ka ho yentu kwan e peda ba de ba fie adoma hiko for no chi o mati ye mo de adoma bu $11,000 adoma bu o mo e be so be pia wo fe ne ma wo ye ma santama no so ko for no chi yale a o mo nwie o mo se ba biu adoma pe jo wo nyina ka bo de sa kan ba e ana na Awukudae so on ba no abeso on ba bo mo ade ma chan bo mo ade ko bo mo ade ana nsa hudu yi ado ebe otu nkwa no ebru odoma tu vodoma se o vodoma so papa nko so sa no mo na nyi tete ufi mo asintia bo ko ni boy you were sorry say ama na no nya take it say we say na hoda no nya say no to say no sorry ako o rasa mi nya ma trans na obi a du suka ka na no na e ka bi say fedro sun mu no say me say enya na man pohine yes ya ka be ka kraka me say we santifine o yes no nya wa trans no yedi na bi bia yen ko so on san pa asantuma tiase santuma we bi kire mama Tun for Jami. Adama, Mama Ira to say. Eneye, Adaroma. Nawoda. In fear do soon. Ena. Nanan Madaroma, Nitridian Pon. Eddie Amano. And come name Mamma and neighbor. Then so you binti. When Timmy Amba. Dear Baya, Ikita, a snap. Yadaka enu jwampa otwedua se yede ba be yewura aye na yasre kwatenten ahode wom amano onkoso ntra ho si sa mai so se de bomo ko woni se no o so wadom bu do ni yima na fedro su no mu no e se no so ne ka na be na eba na so wadom bu bi si ni kwan woda obese nyampa de amawo ni ntire ahode wom no wadom bu ni wo ma wa ye so no de titru wo ya ma no so to ba ya dwampa otwadua support nsia na menka ho na do yi bia nyen koso adom bu se de be masem tu for that ko no no ase ana mo yo be so wo nti biara the view ana no nyina mo ase ho we have the ticket mo ana o metrase na se we wa hwebu nsa mpa anu nyina na di ni fedo so no no santachi de mo bra be yegu chera magu se chera magu tinyen obi asemenso ni meja ma santachi de mo bra kwa wa e mo
Swaswa ti ba me fanya benya oni etu ajabayem.